dear Winya, Bemma, when it is, Nakatia Panso Camu, and Marketia Pa, our Fidi in it or Sompa, FM TV, why? Yasim Sompa Mani, Akatia Pana Unu, Warada, Sompa de Asset name, Emma Katia Pa. Ye no my Munsam, Makudia Munsam, Dina, Nekasebo, Bitisam near just to send Nina, Sompa de Abama, Sompa FM, Emma Katia Pa. SOMPA TV, SOMPA TV, oh, wisdom. Abo nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana ne chimaima ene anopai ye mamu nyina chi ene eye bosome nson ne de toso aduonu enan 24th July 2026. A brown susan na kodjesi company limited akoba simprimo bema ba yede na nopa nonsia kasebo esomwa no pay na kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra ye SOMPA Accra no enam ye headquarters wo Kumasi ye SOMPA Kumasi eno ye 93.1 Adam Fopa Radio ewo Paris France Doma FM nso Doma Hinkro eye 100.7 Enkranza Menso nom eye 90.7 Tachiman SOMPA ye 106.1 Sunyana SOMPA ye 98.9 SOMPA Takwa eye 101.1 Kingdom ewo Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kanesh Market o Mapitim decoder so bebia radio wono eye SOMPA FM ye Facebook page ne braho ne like ne share ne yenkwa nakra na if say stories ye de ma wono ye de ne pictures ne videos na e ka wonti fili ubetimi atiase pa eti brasesi ye Facebook page no na ebra ne like ne share eye SOMPA 106.5 FM Accra YouTube ne SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Nana Kodjesi Company Limited anopa nonsia kase bobre ena aso ne ko ba simpri mu be ma base bra ne yenkyere okwan ye fa so si dan na dansi wo ne nyina so wo pa obenya Leicester Ghana Limited se anopa kasa yi fa kokoduro na siri jeje ho te se AKOSUA ABOAGYE na betimi asere saje se wo sere ye no ekoyie ne bekoyia na gisa wo se efe wo de ya toothpaste ene ne brush no wo de achiuse ama wo se no aye kama na ama wotimi asere ama ya akono eti ya toothpaste ene ne brush ne fa na busuan nkyemfa eno a ene ye di edi djuma wo mu na ebo ye chidom ama ye di anopa no nsia kase ebo no asommo ensemo ye di mamo anopa yi de di makotene no ebi ne Openi ono oyo mensa na hene ewo oh my god mu eyononyamfo Dr. Kasel atuba force nura ewo mrahye bedwam ewo abra akomabo sika no de etosu mienu ode ekoto eyedwa wode atudwa se de yefra no vat ya amemu gigi na ja yede ebo man ho ban no ekwan panifo fa so ne yehwanim esa afe be so de be 2.3 billion Ghana cedis ene beboa na eno enna wasan kire mu efa se wo mu a domestic debt exchange program no yebehye na yetua ma wo mu wadi ensemini bi atujwa efa Women's Bank ya empanifo yesa wonam edebeba no ho sadie ekosi yemu nsam na manopei na edom kuma wo mrahye bedwam nso akasa kire mu se NDC fo nhya no nso se wo mbeko opposition intinipa wo mache wo mu no wo munya wo mu Openi bi bo amane echiremu se the friend Conference of Association of Medical Council of Africa no nyankopon ya adom ahwebe dwumadie bi bekoso na yebeko amahodo so na amahodo ho nsam no yebepie gini akoda bi yesenso hwe ene ochiti akoda na firim ede ne siye ensem pii ka we no mu ne yede so musa kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra ye ne yede kasebo yi emamo no pe ya bia mamo ne yeme die nyame yehira no AKOSUA ABOAGYE ubetimi so afrem AKOSUA nhira menne medoba
Abena Bedu Adepa Kofi. Afei abusia ensabunu nhyemu ankasani enra na emrahye bedwam opani a wono oyo meye sana hene Dr. Kasel Atuba Forsen ekopie mo hono mu a ode oman no akomabo sika no de etoso mienu anase yache afinimu emienu de no wode ekotu dwa ne sam okan ya de buburuja ya de bi edika som dada na de okafa value added tax ho VAT no ene se kane no na bimo etuetue baabi a eno no enwunu fa honom ya na enhye enkura kura ema aban adwumadi a enam so ebetumi akoso no na ekoso na ne nyina enkanfo no empanimfo asesa niema mu kakram na eniema wo masesam ne se wonom de abafo kwantempon so ena bagege savat no na wonom hwe ani mu ase hwebe be se afie di kan a wonom asesa niema mu kakra no wonom hwe se be se 2.3 billion Ghana cedis ena ebetumi edu wo enura e wabra wo de sansam etu dwa no sede ekoye sompa kase ye tubi. Simplified VAT systems removed distortions, lowered the tax burden, and strengthened the foundation for improved compliance. Mr. Speaker, reforming the tax law was only the first step. Government is now leveraging technology to transform revenue administration and improve compliance. The cross-border technology solution for collecting VAT from non-resident platforms was successfully piloted in April 2026. The pilot confirmed that the system is functional, stable, secure, and compliant with regulatory requirements. Government is now moving decisively to secure the necessary regulatory approval for its nationwide rollout. Upon full deployment, Mr. Speaker, the system is projected to generate about 2.3 billion Ghana cedis in its first full year of operation, with revenue expected to grow by about 20% annually. Mr. Speaker, this is sustainable revenue without increasing tax rates. It simply ensures that cross-border digital platforms earning income from Ghanaian customers pay their fair share of taxes. Mr. Speaker, Openia okasa ye ayo meya sana hene Dr. Kasel Atuba Forsen enra ewo mrahye bedwam wabra oman na koma bosika no ofa toso emienu de no ode ekwatuja meka wo se sompa kase bono wasugu so wutie fi sompa 106.5 FM Accra na Jesse Company Limited anopo no nsia kase bo na wotie no a Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush eje no ababa na domestic debt exchange program ye fe ne haircut ebrebi soyi ema aban editu dwa se bond holders mo amabo aban bosia ne sika na ne ho akere no eti wontimi ntua eti wode nhyehyɛ ye ba sa wo pese wo gini mprempren ya ene sika no interest wo ho ne anema bebre wo ha wonya na emom sa wo betwen emfie mienu emfie num emfie nsia emfie dua obɛhyehyɛ na watua ne nkakra ɛma nkrofo bebre kra ma former chief justice kra no wode ne ho hyɛ mu bi ma wo nyina yɛ demonstration de ti aban sɛ ei wama nkrofo abɔfom ama nsam ne de sa haircut de nkrofo de yeyi wo mu tiri ho pa ɛno na sa domestic debt exchange program yi aba be PM sɛ Dr. Kasel Atuba Forsen a wo yɛ so for hyesikasam ne ntotoɛ so ɛno na bro de 2026 media budget review ɛto gya wo mahye bedwam no wo bɔ amane sɛ aban de niema aguyie nyame adom a wotwe sika esom 10.8 billion Ghana cedis August 18 bosumi a yeba besimi bosumi ngotwe ne de to so du ngotwe no yeba ba betua na yede aboa yebetua wo coupons no yebetua amo wo no ho ahenha wo na aban bo hyewe a wahye no wobedi so pepepe enye se bia wode bedi agora na so wode na no na edo nwere nam se bi ngone nti na emom no wo ma hye atwa sika no to wa yebetua ede aboa sankrofo no. At the end of June 2026, domestic debt accounted for 54.4% of Ghana's total public debt portfolio, while external debt accounted for 45.6%. On the 17th of February 2026, government honored the 6th domestic debt exchange program coupon payment of 10.1 billion on time and in full. Mr. Speaker, the 7th DDEP coupon payment of 10.8 billion cedis falls due on the 18th of August 2026. Let me use this opportunity to assure this House that it will be paid on time and in full. Mr. Speaker, 2025, the government has paid a total of $2.1 billion in principal and interest
to Euro bond holders without placing undue pressure on Ghana's foreign exchange reserves. Any a Dr. Keselato Forsen. Our your swap for Shessica Sumner to Tiaso, a bra or coy and a finning fin, or do a mayor come, my bossica cotuma shebegemono, and or the two just says, I haircut in a buy and one. Any pebby and no mere bond holders, a bit is a Euro bond in a day, no more boy buying bossiana, buying and whatchano. It won't mean to into a debra to swano, a bit more high, a babbit show mudia more, principal interest nina come home. Now, woman Shannon so say August 18 a dear. Now, woman sack and the food, just saying, yes, ye chim, ye didn't a mount, now who at me a hand. What in somebody be at Suja F Women's Bank ya na abai no bra one more bond to a fin pinonia duno nino. Well, yes, sir, one more sabbat na benyan should be a mua. One baby at the mana amama bossia and met to me at church one ashim. Said the Dr. Cassell to Bafos and Ra, what did Tuja our media budget in the moon say? Here be a feeble query any dear. Not Women's Bank no, Bibia Akoye. Women's Development Bank, Mr. Speaker. Right, Honorable Speaker. Government has made progress towards the establishment of the Women's Development Bank. On the 26th of January 2026, the bank was formally incorporated as WDB Ghana Limited. Mr. Speaker, following its incorporation, government applied to the Bank of Ghana for the requisite banking license to enable the bank commence operations. Mr. Speaker, in fulfillment of the capital requirement for licensing, the Ministry of Finance has deposited an amount of 400 million Ghana cedis into an account with the Bank of Ghana as the initial capital for the Women's Development Bank. Mr. Speaker, the Women's Development Bank is expected to commence 4 operations before the end of this year. Eba kiti pa said ya twa ni mu acha ne de wa maya hotoso ese afi ebe kwawe ye de na ahyase a ebo adwuma ema no amboayan ama ye dwumadi a ye di no so emu akire Dr. Kasa Atuba Forsen eyo maye sana hene enra media review budget no eno di tudwa wo mrahye bedwafi na no ponchecheku ena tu nsemi ebai na afinfinfin akonhoma bonsam a Dr. Keselato Forsen de kwoto mrahye bedwafo ani mu a sompa kasebo yegusuo pensempensemu di amamo no wakasa wie ya apɛ ɛna dom kuma wo mrahye bedwamba no deni Honorable Alexander Afenyoma Kenso kasa na wo kyerem sɛ he NDC for munya ready set 2028 no moko opposition straight wase Ghana for die nti omugina so to abama amo no ma faili Ghana for na wo hye Dr. Keselato Forsen sɛ de we gina ho John anum keka ansama kese a yemusa ordinary Ghanaians ladies na yemusa wo mo sɛ wo ma setere mu tesai wo ma brabo mu tesai wo mu botom tesai enu na hia etine sɛ obɛka ya obɛkɔ two figures akese no Ghana for ho to wo mo ana wo mu kodwom ane ma bo etesai eti Dr. Keselato Forsen bɛka sɛ ai Ghana for ne bebu aban ne ho akonta ene Ghana for so de akonta no wo mu bebu pa wo mu bebu akonta na mo no ankasa wagye atom sɛ ampa akonta no wo mu bu awie ama yetu wo mo eti aban enyai se wodi nani asi opposition amonyokuo wo mo members so eti wo mo fa hodie so na won fix the economy. Let me serve a warning to the Attorney General that the ravening clouds shall no longer be victorious. They shall not long possess the sky. Be careful. 2028 you'll be in opposition. 2028 if you are not careful, if you don't stop now, you go and meet one to me there, and one to me will be out, and you go in. So I'm advising you, let us all be measured. We welcome the reforms by the finance minister, and for the first time, he did something patriotic by acknowledging the digitalization reforms we introduced in government payments. Today he has acknowledged it, Mr. Was say wagye atum sɛ aban dada no saa digitalization na wo mo hyase no wono so ɛtoa so eti wuntumi demu no wo pie no na NDC fo nso ye pie wo matiko ɛde wo mawura prison wonti won hye no nso sɛ 2028 wo mo kɔ opposition na no achi no ɛna ɛdɔm kase wo mrahye bedwamba no dani meche majority leader wo san ye mrahye bedwani wo Boko Central ono abo Mahama Yarga ɛna wo chem sɛ finance minister no wa ya de papa sɛ wo hwan sɛ odi betu dwa na ekyese wo to anamo a ɛsɛ fata in
in this parliament, and there was a finance minister who told us that he could not run this economy without taxing our Momo transfers. That he could not run this economy without taxing our Momo transfers. A finance minister who could not run the economy without going for debts. Today, we have a finance minister who has abolished all those taxes, and yet he is successfully managing our economy. We have a finance minister who is not borrowing recklessly, but is successfully managing our economy. That is we honorable Mahama Yariga, our majority leader, Dom Kese Roma Shebe Jambano Denny, one also na chair Najune say we Dr. Kesila so force Netimia to Ghana mine one mobosia 80 wabona homodin. War and some from no Ghana and penny for Amianyante yase. Jumedie bi eba bekwaso no no aye 28th annual scientific conference. Yes, Jumedie Association of Medical Council of Africa. Wanom ena de eba behhehye so na Jumedie ne bekwaso e wo Moving Peak Ambassador Hotel. Ya no no e won kran ha. Empanisi Osana August bosome ne de to so aduonu emiensa. Ekwa akwasini de toso aduonu enson 23rd to 27th August afiye mo ena dwumadie no ebekoso asem tia wonom ade ato dwumadie no eso enese responsive regulations for safer communities towards universities health coverage kwanya yampotamo no ahonidie mapa afei apomuden ebetumi akoyi enti opani adwumadie no wonom epa ahotama wakasa ye speaker Dr. Divine Indobi Bayubala wono oye registrar wasanso ye CEO edema Medical and Dental Council na dwumadie no mpanimfo akiremu se wono mo hwa anim ase afoforo be se ahasa ene aduonum na wonom eba bechemu ama dwumadie no akoso Ghana man Penny Excellency Yera John Dramani Mahama na yehwe anim se dwumadie no da ehya ase na kasa ye 23rd August no obekọ akwakọ bia no na Right Honorable Alban Semana Kingsford Babin yo no so ya chiame hene awo mrahye bedwafie no wono so akokuro so dwumadie no kura 27th no said Dr. Divine Indobi Bayubala edene sam atudwana na oponchecheku atubi sumiense Ghana, our beloved country, will welcome delegates from across West Africa, Africa, and beyond to our beautiful city of Accra for a conference that will shape conversations on the future of healthcare regulation. And it is under the theme Responsive Regulation for Safer Communities towards Universal Health. It's important to observe that this is not merely another conference. It is a continental platform for shaping the future of healthcare regulation on our continent. Now, for the information of the general public, Sir Jumedie no bekwa wiye no wanu behu kwan papa ya befa so na my Ghana afei yambro no ahodo so no ene afei ebibrem ha nyina no yatumi aboa ama apomodin mapa etumi akoso Dr. Divine Indobi Bayubala we registrar SICO Edema Medical and Dental Council unit no eno ode sasemi to dwana na oponchecheku eto bi esomiyen wonim se de wodi akire no wosua de odi kan nantie eti afei na wo ba besi dan na wo po bi obetimi atu fo mo sidan ne yi a me kamfo ekoba simpri mu be maba amaw adentia wasisi adan babura duasa e wo man mu eno ne de edikan de etoso emienu wato adansie hu niema babura mfie aduasa ena de etoso miensa waje abasobo e wo Ghana ene amonone ena de etoso na wo ye no kwafo eti ekoyie de etoso enum so ene se wo do ho bodondon saawo eti ne wo hira no no nyame hira no yankopon ka kire Abraham said you obehira wo no mehira wo de obedome wo no medome wo saa Abrahamic promise ne bi da ne ti so te said ye ebi da akosu agoabo agi ti so no enti hya no nso sana na kodwegesi company limited wo do ho bekwa akobo no afa na wo ba besi dan abrane yentufo wate ye bema free consultation yenye okapre yenye odama enti sa wo ba ye betufo se edan se ne yesi no na ye ne yie na etimi aboa ama niema etumpon na kodwegesi company limited nie ekoba simpri mu be manie na kodwegesi company limited nie enado nie plywood nie building wires nie cement nie iron rods nie roofing sheets nie ye demu ankasa yaje abasobo bebre best distributor chese eno an se ye kosa enti bra me de hono kra na hia me sa free consultation no
if say wonnim na wonsi dan da na wokuma ma obi a wonsi dan da tuufo a ena ye ne se nipa no kra wasi da kra bi kra wanhunu so oboboka obemu aboka hunu bra na beje free delivery nso ye adwuma eye 0244 419 393 0244 419 393 and 020 43 550 50 020 435 5050 TBM 020 435 5050 Nana Kojesi Company Limited we Ekuoba simpri mu bema ba enono Leicester Ghana Limited say no pese se wuchi chusi na nkamema wonsire kakra na mehwa de sire mienwe o se de ma ho o se net say wa it was see ade siriti ekoyi anasa wodi akokoduro e na esere de enti a memitimi de akokoduro sire ne se mese no efe me the yans whitening na chiso na numre me the yans hair ban no na me de awo no e na tore bi so no me use gel na tore bi so no me use hair ban no eti mamitimi sere ya na afa e pamo ahomone unsa me sere na irritate demons enti ubetimi asere saa na e kire se wo shadow nso se wo de yans toothpaste ene ne brush no e na wo de bechichi efise nyame se me de sere be hye wafunu mu ma eti wo ho na wuntimi nsere kra kire se wo yare enti bra na efa yans toothpaste ni chichi osi na gya sa wo sinti wo se na ya fe wo se no me ye hwade yans toothpaste ni ne brush obeye wo kama healthy teeth healthy living abusua ni nyina ye fa na abusua nchemfa ma me ne papa ne nkwada ni nyina na mode achi bomodian sa wo brefre Leicester Ghana Limited e wa Accra enkran eye 050 161 9588 eye 050 161 9588 ena kumase eye 050 1390338 eye 050 1390338 Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush enwa ena ye kromo meka wo se sompa kasebo ena wutie fi sompa 106.5 FM Accra ye home so ye kone ye ba ye beko Guinea na Guinea abema bia wonye mfie dunson afrim ekwa ofa so frim no ano ohye eti ye de ho ama ne bo nyina ebeba TV Emma Aketiapa. Abusia Sompa market ya pa ya da se kwa wie kase no awo Guinea maimo na arahosam we free hoba enese abrantie bia wanya mfinhia no edu enso ne din ene Mamadio Juma ba na empanifo akire mu se ensohwe a okotwere ye wokowiem na kyese wakotu apo awo examination hall entino wanom emra no edi no ema womo ede ne kotu afiase na ehwo no oda no sana akwada no aye sickle cell patient na kyese akwada sabi oye SS no se de yenyina yenim no na empanifo akire mu se ehwo na womo de ne kwahye ye no womo ho no womo hu se wasesa afini ni padua mu a kane no womo de ne ba no onte saa womo ema womo ho ye hakopie mu ewa ya asabia nso owo kurade ampani se enkwantu menye ho ena okoda ne to ne benkum so na ne nyina mu no opapa Mamadio Salio ba enso ede krata ba wo kire mu se ne ba ne se bi wu ana wawu ne de wade brem ne nyina eto akyerɛkyerɛfo ena afei womo a womo de ne kwato afiase no so sanse se de nyina nim se so obi eye sickle cell a yemfa no enhya bia ye bia obenya infection na se eniema bia be contact akoni ni paduanim ema red blood cell na ye adwuma no entumi enkwasizi na ne nyina ebetumi aye factor na ne nyina eka ho ena ne ba no afiri mu no wo stress mpanimfo enhwehwe sasem no enkonkosiasie ne nyina enkan for education minister ya wo no wo eye Guinea ho eye Alpha Basabari wono so ade atodwa sa wono kura no wate sasem no sabi ne ho dwiri ni pa ya na enya asam ketwa adesuafo a akwada yi ene wonom agentete ewo suku ho ekire mu se ena no kwada bi ya wonom ekire no wo mo buokojan ye deda senka ye be yi akwada no eye wo mo mate ne 17-year-old boy no ede ama wonom eso antentam a wonom te ya ne se ne hododo no ede na kopim wa ya sabia wakoti nananom ewansie do empanifo etoto sre independent investigation
investigation ɛwɔ saa asɛm yi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bibia bɛtumi akɔ yie. Human rights organizations a wɔnom nso ɛwɔ Guinea hɔ wɔn asɔ asɛm no mu sɛ wɔn bɛhyehyɛ mu akɔ akɔsi ahyɛ sɛ ɛnam obi nsa so sɛ bia obi na wɔso wɔyɛ n'adwuma na sɛdeɛ yie ɛna wɔanyɛ ne yie nam so ɛma mama dio Juma ba 17-year-old boy a yɛsɛ wɔawia nsohwɛ mu nti yɛde no akɔtum a saa wɔyɛ sickle cell no wɔte nananom nseɛ do a na aban no ɛne no ako ahye. Wie etiefo kwantinti bia kopie kotia sompa kase ba wotie free sompa Accra no aha ene yedi sie ne nsamo yedi somo no pai afi na wodi wafidie na to aye kakai wo aban so afo wo hye sikasam so eye Dr. Kesela to Forsen eno wo komra hye badwam na wo koye no ena afie no a emu ache no wode oman na ko mabo hu sikasam ekoto dwa asem ba ko di to dwa na se haircut na bae no a ye fa ne domestic debt exchange program no nipa bebre bondholders wo musika ko ka mu no nyame yadoma August 18 ye tua 10.8 billion Ghana cedis e de amawo wasanso di to dwa biom sa vat no na biaya a wanom jeje fa ne na enwunu pa na wanom asakra ne amam kakra ye hwesa fie di kan no oman no ebetimi anya sika bi be se 2.3 billion Ghana cedis ya yade mu nsam somo. Honorable Alexander Afenyomakin eye edom kuma won mahye bejemban no deni nasema odia to dwan say 2028 de wontumi e free prison no ne ye de NDC fo egum na aban no won hye se wo betoto oman ne sika yie fi se Ghana fo yente wo ye botom na wonyae se opposition fo ene ode nani esi wo so no. Empenifo Obama said 28th annual scientific conference baba bekoso eno no Association of Medical Council of Africa. Nyakopon ya domo August 23rd no mo hyase wo mo kwakowie 27th ya ye hwanim ese Ghana man panini ena dwumadi no bebia no. Ena Guinea nso akwada wanya mfinhia no edu enso mama dio Juma ba wanim kirem so akotran so hwawiem ye de na kwahye prison we ya sickle cell wati na nanom nsedo yene de kaseboyi esomo no pai eyemme die nyame ahira no akosua ago aboagye wobetimi so afra me akosua nhira menne medoba abena bedu adepa kofi na kaseboyi fi sompa Accra me che sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wokumase eno nso eye sompa 93.1 FM Adamfopo radio e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro eye 100.7 Enkranza sompa mensonom eye 90.7 Tachiman sompa eno nso ye 106.1 FM Sunyane sompa ye 98.9 na Takwa sompa ye 101.1 Obapa ene ne dom asom wo ho Kingdom eye Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market decoder so bebia radio no eye Sompa FM ye Facebook page no eye Sompa 106.5 FM Accra wo like no share ebre bi ebeba ye programs akese no a edane abrabo na abrabo tumpon na ebo nipa no wonso ebi asonso eno ye Sompa 106.5 FM Accra YouTube nso ye Sompa FM live ye TikTok page no eye Sompa Accra 106.5 wokwa ye chicha headline stories ni nyina de da ho any your programs no short videos no ni nyina ewo ye TikTok page no say wokọ na wo type Sompa Accra 106.5 ewo TikTok no a wo benya na wa follow ye nso ho your website www.sompaonline.com yedi aseda emu oduro ema nana kojejesi company limited e ko ba simpru mu be maba woton adansie hu ne ma hyase ekovie brabadie futuo ne akwankyere wo frɛ no ewo 0244 419 393 ana wodam 0244 419-393 and then one no. Leicester Ghana Limited, Young Toothpaste and then a brush. Anopa Yabusia, Chichosi and San Wapi, and Fasabia Numua, a sentinel free Mobananye, and Casancro for her. A Trebiqua, the Intiana, we don't know Mabu of Fu Nukunu, and they say Anna sentinel free Nubananye. Young Toothpaste and then a brush now here. Ofre 050-161-9588 050-161-9588. I do be a open one so wobinya. Yadamu nyina se amamomo eniti.